abrabo mu nsam no anie dwumadi esunu kokora obi nima obi kire ano nyere sa dwumadi ni na ya koyam ayede eba awale mu amamele mu ye du ba bia ya na wonti ase ano na yede brew no kure mene na na yema sikapa ayede sa program ebrew obi no obi kire ekono be faso etu anamo ekono be faso etu pon tese wo beti amama so nsam a esi wo beti ba bia odo ni betire mama ka kire FM ayi ya be fa bia wo benya bi mo saka no subscribe no wa share mena mi di won tiam mene ana nyama sikapa anye di won tiam mene mu nya wo fam ni ma di na show so ato mele bia mi di wa nkasa bia bia tu no wo se awale ko ko se ya propo awale amamele mu nsam bia adi bia la wo se tu ko da wo ma wa so ye ba pon da wura ama wo so what me nyam to ensafo na asini mama ka chire FM wo betumi abo mama ka chire FM pa ko no mama ka chire FM abu bia subscribe we subscribe pe ko se adoma ne be wa beto so ama so be mi aso se ya adoma so bi pe e bi wo ko meje bi e benya bia e ko tu de ko KYR na dem meje bi e benya bia no sa betam sabeka mama ka chire FM ana hwa ne ye behwe SP ene nana hema na ote benka no nana no kaye dupon tutu abofra so ni sina na emu ye ka ne se na ye ebia na ye nkrabia enunti ene same no hia ya eye wo bi nim a wo bi kire mama ka kire nie ene aye fofida o enunti maka cho se Berlin ha de ye nsafo ane nie osoro hene twedi ampo nyakopa ama ye ho kwanko ade enie safo na nie ene mi beduaduam ne ma beja ni sei buya na se beja ni se buya de a na ye obi nima obi kire mama ka kire FM iso ene ye fofida o ene ye banada ma nyina danie enunti ne me fa kwanya iso ma mo program iso me ma menom yey owo me abrabra ma wu adanse hema ma me mbodina nto so anama sorry obatampa awodapa o Reverend Joyce Wiafe osofo ma me semanhia mama Joyce Wiafe presby sofo ma me oso me ma wo emada o nana pokuya frefre okuya pem apedwa hema no ne apedwa hemia ai nana oso me ma wo emada nana no die bebre kwa me sister kone sister tawia no disido sister oso me ma wo mada ne ene nana fosia di anwoma do ma kire ma de hema nana me ma wo emada o ene ye manko a ema wo wi ase nyina ye da ene nya madaz ye mada afofida ema ma nyina enu nti me ma me no mo bebre ne me ma mo mada nana mpo ma hwene do ma hema wo bele no nana de ene ne wasebo nso me yende ene ye mada de me boni di ne ma chia no nana mpo ma hwene ne ma no boza enu nti ne me pa chaw me do bia wantu dina ema bebre ne me no wa hia ye ba bedi nkomo enu nti mama ka kire FM no said ye SP ene nana hema aka no me ya to agum Ghana se wo aduma freye ye beba bebo ho da huro di amawo de wo pese ye nya bia se wo yarefo bi wo fie ye beba behwe no ye behwe no su nyina no kakra ye wo bia no ne ye de yeboa eniti ye sradofo se mo subscribe na mo share na ye nsem nkwa akire na de ohia mo bia no ye ntime moa no eniti ne sanu hia ya eye wo bi nima wo bi kire ene ye emada o ene emada enkanne e wo se ye bonnwom na ye sepe ye hu bebre na so sede empanyini kaaye no sede empanyini ta adwumadi ya chinti ya tenase ne ye duadue nsem bi mu ne ye beresa ne me ma beja ne sebuya ensem no ensembua wo ho enuti wudi number no ukoye session center ho na ai YouTube no subscribe
wo share na asɛm bi a wo ho no wa comment na wa KAAKYIRE ahade ye sei aha ye sei de wo ka ye so de me so ma fafiri mu nie enu nti nne me ne wo ebetena se na ye duadue nsɛm no mu na maka sɛ yɛka sɛ ɛnɛ yɛ mada yɛka sɛ ɔbaa koraa sɛbea mu sɛbea nya do ɔbaa ne hwan ɛnyɛ ɔbaa ne sɛbe ɔbaa wotimi nyensa ne ɛfa yɛfunu ko awo ɔbaa deɛ ɔbaa bi ayɛ ɔbaa na ɔbaa koraa no na sɛdeɛ koraa ne sɛ yɛka sɛ obi yɛ ɔbaa koraa sɛdeɛ ne sɛ ɔbaa wɔ sɛdeɛ ne sɛ sɛbe wote fie sɛ waware sɛ wo nware yɛ enkora yɛ mankora po onyina deɛ ma wo hu sɛ we yɛ ba we yɛ bɛɛma bɔɔlo da hɔ a bɛɛma fa na ɔde kɔ abɔnten kɔbɔ bɔɔlo na ɔbaa wo fie a wobɛhwɛ na apetontorowa bi mreketontrowa na akɔtete ahane green no yɛyɛ pɛ no so na ahane na ɛtetare fɛ no asase ne aboa wo yɛ mate sɛ nkunuma na ɔbɛyɛ kɔfa na ɔpotɔ meka bia na apotayi wa bi abɔ bi so anom fie sabio wo nananom timbo obra kakra cement wo hɔ ne baabi wo poto na yɛ tototoro de akra ne bɛka ne sɛ ɔyɛ nkwane ɛnu nti nnɛ saa nneɛma nyinaa no ɛno ne nnɛ yɛ bɛkyerɛ ama wiase nyinaa hu sɛ yɛka sɛ bi ɔbaa sɛdeɛ wɔ sɛ woyɛ ɔbaa yɛ bɛɛma boafoɔ ɛnu nti nnɛ wo nua ba mama ka akyire de ya me bɛbisa wo ne sɛ oji tunsa wo yoba asade ben no ye de boa bema asade ben no ye de boa wo ba so yoba so ye bema enna a wo yoba oba de oba wo ye ama ye husa wo yoba no ebi ni se sebe enya wo ye funde nko a sa wo yoba yi so be husa akwala bi esi so sa wo ye ba so ye bema esan sa wo ye ba tanti wo husa oba eye bibi na enye ana ba ma ye bibi na enye a ensunu bi nyankopon boye no ensunu egu nipa yam no ye nana no ma yete ase se esoro de ma de egu na so de ma de egu enu titam bia ye nana no mpanyifo beta aka asem bi se ema wa abadaye ema wa yam hihie enti se wo ba wo sa ya hihie ya abre na abre nyina no wo hwesa ade a be fre na honidie ahotie wo beti oba nim se ade a eye oba sede ne se oba wo be sore wo be prapra fie wo be siesie damu se ye wo maame se ye wo no papa se ye wo no nua bi ne te no mo ye ma na mo ne obi te ana wo maame te a wo nua mema enye be ne be pra fie sebe ansa na be ma be pra fie no ebia ne ma ni fie ho na se oba e wo fie no ya akora keto ate se de nkora na wo behu onyini nyina no se de maka no odi agoro a ema ne manko na odi di agoro wo behwe na afa ball praye na odi opra ball da ho a sa akora ba ya no omfa ne nsanka se ball da ho a omfa ne nsanka praye da ho behu na afa na opra na atwa kanko bi se aha ye mfie eno ma ye hu se akora yi oyo ba wo behwe body tire na abro na obo onwatire no te se ne ba obo ne beti eniema we nyina na ma ye hu se akora yi we de oya ba ya enu nti senne ye wiase afofida nyina ma ye dade a ne de mama ka eche me ka kire wo ne se ya ye mai mo ma ye hu se de ma ye tie esombo ama ye sombo e wa awurade anim se de ye si sombo ewa abusua mu sɛde yesi sombo ewa ɔman mu enti sɛ ɔbaa bia si so a wohu sɛ ɛnneɛma su bi anaasɛ bi wɔ hɔ a wo akikura no hu obi a wohu ne sɛ a na wo ka so ɔyɛ bɛɛma ne nkasaye nneɛma bi ɔbɛyɛ ne bɛmo wohu sɛ na saa ɔyɛ ɔbaa anaasɛ ɔyɛ bɛɛma ɛnu nti nne ayɛ awoda a ayɛ man nyinaa yɛ da yi no deɛ nna abusua ne adɔfoɔ yɛ ka ne sɛ moma yenhu su a ewo mamu sa wo yoba na wanhu su a se we de ye yoba su sa wa masa su no antena wo mu a odofo na kire se eniema nkwae dan ankoyie nyadaje me sana ma watie se de SP
ene nana hema sikapa be kan no de tie bio I don't think the media is so book and supply at the Ebro. Obi no be there, so because I know the side media in I am way I get the airba. Our limb, a mamma, the do I won't see us. Yeah, I know I didn't blow. Many, Nana Sikapa, and the side with them with Ebro. Obi no be there, a two a 2 pound. Say no be see for so to pon amama so sem eniyama bebre mama catch from here e we YouTube no say e bia be fa bia o saka subscribe oh SP no di ho chia me na you masika pa o ba fe fe tutu say you dia no ofam eniyama bebre na ha twene amamre mu nsam ya de bro dia wo say yetim kama ni pate was wait mama catch from hade o mama catch from no fa o boy ape no what say adroma ne ba wo so hey yeah bia on sabe kaye e kwa ni yeshe mera mo se wati na se amama ko na masaya ba sana na no kaye odupo tutu abofra ni sina na emu ye kale se kra na ye ebia na ye krabia wate yo sayate ne sade ebia na ye krabia enu ntini na yasa na hia se enna ye benada aye fofi dai no se de ma nyina enna ye dai no eye futu a ye de ma ye ho eye futu a ye de ma ye ho enema bebre na esi wo wiase enema bebre na etwa gu wo wiase na yitine ne se ye mada de a ne ye bisa se ye mai no emu ne ye ne ye betima ye de aboa wiase emu de ye ne ye betima ye de aboa wiase enti ne sabusua nyina hia ne yatena se ne ye kade a ya ma ema nyina wodapa enu nti bisa wo ho se wo ye obai asede be na wo se wo ye de boa wo nipadua wo ye de boa wo ma wo ye de boa wo nanano wo ye de boa wo nua wo ye de boa wiase ana kuro ana o man ya wo firimu minu ya no ganafo sabre maamefo a monya nanano enkura no a ewo ase no abrabo be ne nkura ne be hwe maame ana be hwe nana ne basua firi wo moma ye ntete ye ma no moma ye nkyere ba niema bi na be hu se be ye ma oba ana wo nana na hosiesi ekura tesen sort ye bruchire ha sort Ghana obi tinkasa bruchire fo nkura de maame enkasa asem ibi na sebe ye mu sebe ye nyado wo ba na wantete na no kase akura we du ye bruchire ni ana se akura we de ye wo ne Ghana na ne nyina mu gise nyame bam obi betete ba no na so ba no ma ne ho kwane ma ye ntete no enu nti de me kan se moma ye masubi emra ye mu oba ahosiesie ma ne hu sa ahosiesie we kura no enye no na wo sa ba ya osiesie wo ho adwuma oba ye adwuma ma ne hu na adwuma mpo no kwaye obefa so ye adwuma na nsa na ehu se o ye adwuma owo a ehu se we ye oba ade ye wo so oba ye enne wiasi eniema bebre na ekoso hwamanfo a be ye nwuma hwede amanfo de ye bema obata bi wo adwumam na akofa sabi medi se onhye ne ba na medi abura kraketwa mo hwede pa bebre ma na ewu wo TV so enne social media inti saade na obata ne bia a wo ye oba sabi onwo obapoda ohu se be bua kra bi sana na ne nsunu enno ne ma wo se wo ye oba enti se oba wo be ye adwuma na wo be wo a ewo se wo hu adwuma ene oba kwanya ewo se oba wo fa so ye adwuma ye nuanom ma ye manom ene ya maame no mpanifo mo nananom mo ma ye nkyerɛkyerɛ be
bisa sa de ntiri kan tete maame bi te nwoma bebre okwafu nkura de ba ne bi hye nachi ebi di nanim ebi so san kita ne nsa enso sa maame ne tin de beko betim bo obra wo nanso na wiase ahuhudie enema ho hia enema emfatanti ba besia tin kwa adwuma fitia no pakosi anwumre na eba na awo no fuo pa amana no ode na gya obi obeba no na akora ketewa ahohia ne ahotewa akora ketewa na famu no ema yaka oba ne sen yaka oba ne sen enu nti ne afutu a mede ama me nua no mema asa abremu osi so ne sei oba ne sei se waware se wonware ye oba wo wasede ema nipa hu se wo ye oba sebe adwuma mpo no wo ya hu se adwuma wei ebra mekonie ebra meponie enti se wo koye se oba de sebe mpo wunkita bawo na wo beye se anadwo emema ye adwuma esono sebe ya wo ye nurse ni bata asema make sebe ye kasa kire banyansafo badwendwemba ye wo adwuma bi wo ho a ene de wo ye da te se nurse adwuma wo bekwa anadwo but se wo behwe na oba adwuma bi se ne sebe o galanse ya bai na maamefuo bi ma bi ni maja bemma ama sebe mema ana sebe na nanu na hye na bema na otete ba na oba abesia gina galamse ase obeba no na ne kunu no afa ne ba no eno sa niema we no na ye bisa senti sa wo ye oba sa adwuma no so eye sa wo beye ana eboa ewo so oba wuhu wasede oba bia ni wiase ofere so ode ade asiditi oton enti sa wo ye oba na mpo ofere so obeso ansu ya tona ende na wo nye oba adwuma bi wo ho a enye be ma adwuma enso ne emema bi nso po bani abra betim nye sa adwuma no ayete se de oba so ebi adwuma bi ye be ma de no wokoye a eye wo se efe nanso nka oba wo wadwuma oba wo subia nipa hu wuna no na ehu se we de eye oba empanyini ka se bi oba akora wo ho ehu oni a na okose sa akora ehu ne maame a na okode papa ena bata ne so a watin no wo ma aka wo ma so ye no ebe ye de ne se oba wo gina ho na wo bo otu America akode papa ho ebia na otu kwan na efe na oba de ena wo social media ya ma ya na mema ya ba wo wi Instagram we hene be de akra keto na kwesi baabi na papa apa ya fa maame apa ya fa ha wo be hu akra na oba eye so okore maamo no di America okore papa ho eye die ntia ebia kwan bia papa ne fa so geje no na sa akra bi so ho a papa na etwe no kra na okore maame ho eye die ya ebia su bia maame na yi na di edi akira akola no menkasa batan sebe wo yo ba ebia anasa wo ye bema enjeje wo bawo nanso ma akora ni hu ade bia ohunu wo hu a ohunu wo ne papa ho na ohun se we ye maame we ye oba we ye bema meni anu ganafo enne asemi mi be ka bibi ekire wo se ye ma na ye ma nyina da sa akora no wa afi se fempo no wonyem no oyo oba nko ade a obeto ho a ubehu ade a ekire se oyo oba enu nti nne masemi tofa nyina ne se momma yensiesie ye ho ma mema enhu se ye ma ewiase ayeti da bianka papa bone be ma oba sane nyame bo no obo bibia mienu enu nti oba ma be ma enhu se wo ye oba ma wa hosiesie nyu oba hosiesie ma wo kasa nyu oba kasa wo nante enyu oba nante enu nti nne afutu a ye de ba obi ni ma obi kire mama ka kire efam so ne say ye ma obia e ma da pa o happy women's day ene your women's day ene brother oh sabre wo da okete so mi aso netie subscribe wo share fama wunu ya bi sade da bi anka no amoawa ebeboa obi dache fa ba bi firimu ensama ye kaye nyansa ba ko wom kwase asama wom ni nyina yitugu na fa ba ba ko firimu eye wunu ya ba mama ka kire ni sade maka kire no eye Germany Berlin ahaya no wo hwehwe ya ubehu ye na sa wotisi o manga na musudia ubehu SP apewu ene nana himesi kapa but se behu agu montene so frebe
telephone number no egu so wo fra baby a wo bia no ye beba se Germany house no be fra wo fra me a me no be kasa na de wo ho bia no na ye aka me da si bebre Germany de onu wo di ntetimu a de obeka kire wa ne say Wiedersehen choose mama ka kire FM oh bibia ye fine